yam pray who say oh bi asema ba say na nom ayi Kristo asafo ensemi ba ye ni akohura gira ba ko achi ne ye dabi ye nya de sa ye di cases ahodo achi na ye to ye bo ase na ye di information e de aba enti ye kan nyina amana kwa akosi say ebra ye free ase di maame Akosua Serwaa ene lumba free mu ensemi ye achi no ene ba bi asem ne pagade free ye free ba bi e ko ba say maame ni free bruchire ba ya so obeka ya omo ba na otweda no mu na enkomodie ba so bra afrokra hunu se ye kaka ya dwene mu a efie hono no oba ba ko no ne maame no eka ba mu hage ye ko wura dem ne nkeka ho ya de etwagu ye ma ye nyina ye hu ye wona go be maame Akosua Serwaa pen no hunu se odolumba pa ade bi efiri lumba mu ababia no se wo hunu ye se wo te ase se wo ante ase eba abeye ne dia enti sisi ababia maame ne gina no one lumba ba bia ni manson acho yente ne yepa one lumba ba eni manson one lumba ho asomfo bia na obia wo play part wo lumba bra bomu e fa no nyonto mu abibi ese nipa ne die de obesom ye de oye de ne nkeka ho bia ba me ni problem problem maame no ene Ghana ewo eye ni marriage certificate ya eye oba bia na komaso ade na nimonyam ne ba wo ye a onya adaje etena ase se wo ba ema bema eba afie ebe wa no enye common mame enye common asema ye kan ye nuanom mma ye maame nom ye mama ye namfofo mma oba bia value aware sometimes mema no bi ho no mu a omo no mu hu ne sa but oba de ya kan se oba na nim wonyam ene awade nti so oba ni wonyam ne awade de a so oba siso na se onyini a ade bi e de tete ne bia no se de be ye oba siba na ho siesie mu mpo na ye de bema ena esi na ni so se daachen obehia bema bia ma na wow nti oba bia fiti abrabo ase na se onyini a onyini mu no na ye de saadwen na hye ne tirim to osiesie ne ho hia aware obu no ho hia aware etimi ka kire ne se wo ware a eye wo kuno abusuafo so aware o maka ho nti sua kasade ne sua sade esigi ahoho nti eye matete nti oba bia obedru ne mfie so a be ma betimi obebre ne ho asema be ma betimi asere no aware bia no ono na nim onyam no nti wontoto nase minim se point me chira be sia se on toto na se enti maame Akosua Serwaa upon obre bebreba o de dade lumba ebre ye free Ghana ha e de kopie Germany abrochima mu eyire no ho di duku bo ne yem bo aboso ta be ma echi ma na ni suade hunu mu no man sai nyina ne wiase nyina be hu se dade lumba nie no se ote oye opposition tia maame Akosua Serwaa mpo a misro se TikTok na wona se Facebook na wabi a obi anya abotre kakra ne ti asema me kan me mentai obia aside maame Akosua Serwaa odobroni ne no obia antai obia but we are talking about asem no technically odo was wani to fam a ne kure bia ebomu ho asem ene ye kan eno nti se uhwe kwan a maame no fa so ne da lumba ekobo obra ewo Germany abonten so wo bra lumba na busuafo ne nuanom a ono munyini ye a sabe biti ase mudi adanse ehunu se lumba anko technical school anko akosua se okoye teacher wanko nursing school lumba anko ya accounting ewo efense university bia lumba na nani suade hunu right from senior high school and senior SSS no straight to Germany ekotwa na nyomto abraboso
ono ankasa wadi ne ho adanse bebrebe ama obi ahunu so enyonto abrabo no ewiase abrabo ayebo no hwe so obi anso wasene a maame enipa a omo antimi ammobra ebinom tu kwan kwa amonone a omo nsa si fom si ebie phone lines sisi a sweetheart na ye hwe ye nuanom omo te abrochima mu abrochira abrabo na bema ene wo baate na sabim previous am isusu akampo sabim previous bema enye adwuma me yentua ne kaboso me da na wo se dwuma na obeyo hunu ne se na ne motivation ene say na the motivation ene say se obia wusi so abrabo mu ohun se ansi wuyi a sometimes ebia no wanya sobufo wafo na enipa dodo sei ena omo enya nwomto area anase nwomto adoma chede wo mumu a omo antimi ampi abonten nipa dodo sei omo do so sene omo timi ba abonten enti ansana obenya obi bi te se maame Akosua Serwaa na opon ne bremu nyina achia so oba besia boso diduku abɔ ne yam na obi ba bɛma wafa no to ato no ho so sɛ me support wo sɛ de wo si pɛ obi a no ebi abetimi adwen no mesrɛ wo sɛ fo aso fɛ me kakra de tie de be kan Akosua Serwaa nya dad lumba nyame no ne bɔ no nyo ne duma kyɛde dum no na emom Nyankopɔn fa no so bie kwan bi ɛma ebiase hu no ɛno nko a nya Ghana ni bia akoma so ade ne sɛ ɔde maame no na yeye ede be ma no na yenhwe akukuruhu ase a omko mu enamfofo a eba mu adofo no mu binom a wonu mu nya akwanya ben abusua no yenhwe maame amesa na owo ba no hwe aho yawo ohia ahokyere osuni awerɛho ne ekom a wode fa so wode tete ne maya enam soma adade lumbanya ba bi kosiye kwadwo bia na enkotena Ghana ha na sika wo fia enka nkrofo university nke de be kobi certain technical universities ni ade nko nkrofo de be kobi de maame de be kobi ne papa de be kobi but here is the case and that's ahode ni ponti ni nyina ne say ye boa no ma ne tukwan na otukwan na eye da odi ne tibobom ebe yeye kwadwo koye ena wanhia wo bi sa ma nipa kona ene na niswade hunu anyeta antuma ena ode ne namu na meto nwom na yeya akom ne nkyere mu kura kyere se odi kan koye no obaaye saba Ghana ansa na omoware wieye no omosa ekobie wuo asem ne da ho no mo no sebe mpraduasa ye tase no banimdifo enya asem keto ade da ho saa no enti imagine say abrabon fitiase mu ba abrabon fitiase mu bema a wodwen ne yire bremu abrabo a one ne boye e wo Germany abonten so enti kwadwo a ma ne remfi ne yire ne da e ka chen say Akosua se mimpo e na mentimi nyi wa yenko wi a ewiase remfi buja lumba asema oka e kire ne yire no me kura me a menim wo no me a manfa wasema meto abonten da me a mani watam ankyere wo bi da me a manso pa wo da manya watantade e wo wias efie enkomodie de wontimi mfa nya because oba ne beba wo fia and the indoor matters there wo be ndey timi nya ne hwe demom se me de ne ba abonten de na besia paso abenya horo no lumba opon ne yawa no wodie ene ne yire yawa no omudie enyina yawa rie mu nkeka wa ye nyina ye ni mu no wamfa no ampia bonten ahoro no anse ne da wona wonim dad lumba kwadwofosu dodo na aka se even if so ofampna mpa even so ofampna mpa oma empna no hunu se me yire die don't go there system na omo nka no kwawo omo kama ye ya ehunu no bia ya man no bia no ye te woni nwum sa indirectly that order oba kra enam Nyankopon saso
ma ohunu awia dana se eyi ni kire amansan shira ne bebre sa oba yi ene bire bi duru ya kwadwofo so hu se osese ewo se me hye ne mamu animonyam mama me ne no mienu ya ware no ewo se wie peye wo Nyankopon anim na wie peye wo emram na wie peye ewo amamre ne amane mu enti wo ware no Ghana ha wie no osade ne koyo no osade ne nsa kohye krata afoforo se eya aban mu krata asem that is ordinance ho aso aye kan ope opon Akosua Serwaa bre na kukura hwiase ene ne nkeka ho nyina no watimi wakame abrabomu kom abrabomu abrochira setena mu bre abrabomu abrochira setena mu nsopa abrabomu abrochira setena mu ninguase abrabomu abrochira setena mu ohia ne mu abosia bo nyina achi no wanyini kunu ya amada si say papa yi edane toye se yanya bibia maya seno mu a probia sante kotoko se enka yenya enguna ni mu ase yenya na bro enti dadi lumba no a o se ene wo beye na kola pen na wafa ne nsa so ana ne nsa ase ama wiase atimi yahu ebo lumba din bata ho a ema wo wani mu banyam no ina wo free ba ya obeye dadi lumba one dadi lumba se ne ho ma bebre nanso da bi ote ne yire nchen chia okwatere kwa bia wo se we framentuma so wo chia okwatere kwa bia lumba se o se ogyina bonten so we framentuma enso wo ba ye no na mi framansansa dada you know na mi fransansa dada nsansa ye kan nsansa sa ntoma bi a ye keka bomu bi ni ade no sansawa otiase ntwitwaso enya kura de me de kata me ho no me de no nti ye bebuo kese mami kura ne head mistress you say master kura that room be wo ko kan Angela fe ma George ma champo yeah o se da bia kwadwo nkofo se man so ne yira Akosua Serwaa ya kaipa enti wo ya that room ban ko ne kan ma me so de beto exactly omo matwa ne ho ahia no so dodo na aka enti wo kwatere kwa no a ebire bi so ye ema wonya dadi lumba eho bataya wo de no ho ho a wotimi gina ba bi se na madamfo no na me ne dadi lumba ko studio ochia me da dadi lumba obachia me da dadi lumba oba me fie pen na metimi fa phone Fred dadi lumba me ne tena aka mu ko ha ofrem ma me ko ja na yie dadi lumba ma me ko ja na ase asore o ma me ne ko party bi di na chi wo bra na mpanifo bi afre no di na chi wo he ni nyina sa dadi lumba na ye kana sem no a enipa nyina heli no na waba beye nipa kese na ye ka ho asem no ofri bi na beye se de otie no a wonya ne so mfa so ade ne ho ho no fri bi eno abeye se de otie enti ni nipa bi te se kwadwo dadi lumba osi so at the age at that time wotu kwan a wantimi amabio na him yemie phone lines yintum ne musa amanonefo omo mote America omo mote Germany omo mote Holland omo mote London UK evi omo mote Cote d'Ivoire haye se Ghana fo bi ni hɔ a omo tu kwan so omo kwakɔbɔ bra na omo ntimi amabio mebia wuwo bia bo asesa ebi eye homeless deda bonten Pajoko ye na woni mo bia nanso so nyame adom nti mame Akosua Serwaa nti wankoye homeless enti Ghana man da ho yi yenni hwe kura wo mame Akosua Serwaa ho kura no na yesi ye do dadi lumba no to one day bibia cross your mind enka say
enam dua so ne hu ahoma hu no soro yen kan saa de no ahu na oba sima watena ho so oba oye ba ni monyamfo te se maame Akosua Serwaa atena se ma bema atimi awa no ahye na ni monyam e wo certificate yi ho asem e de yete ha ye kan yo enti maame no enya japade bi na nani bere o Kwadwo ma obebro mu gu asase so na obeso odi o mabro enya oba bi a wone ne wo ye e na opeso odi na bro sabi mpredua sa Kwadwo obewuo no na enya oba ba akopɛ no ne na wo wiase o one mma pii na awo ta Kwadwo no ho asɛm ne ye kan lumba ne mmom ame ne se adia eye ne basima na ni monyam ni wiase abrabɔ obebɔ ya ye de hye na ni monyam onya bema bi ma ne ware no ma oye no ordinance marriage na ye de sa certificate no a ɛda wone bema ne ntem de ba oman Ghana mu na ye da ye chi de ma certificate no ɛde ne maame na reko bema benye bi wa meye ni nyina Kwadwo no oye bema no a on ne nim Akosua Serwaa ahyase one na hyase ene ba bi one ne de bepemeye Kwadwo nko a wokuru yi ono nko ne nim ba bi ana ne yere no ɛda ɛwɔ na komam ne position na no wɔbɔ ɛwɔ na komam sɛ no wɔbɔ last ana no wɔbɔ first obi nim Kwadwo nko ne nim nanso yɛse asɛm a yɛni ho danseɛ no ɛyɛ ne yɛ pɔne bi ne yɛ de ayɛ adanseɛ nti yɛnim hwɛ kura ndɔkono ɛto ahye de ɛyɛ da yɛ a yɛbɛhu sɛ ɛbɛnyɛ ti de twagu wɔ Ghana ha ne wiase nyinaa no ɛkyerɛ sɛ na Kwadwo na ɔdɔ maame no ɔne na nɛteɛ na ne yere no no nti sɛ ɔman kronkron Ghana na yɛse ɛwɔ atemmuo friends court na sɛ ɔde ne da ware yɛsɛm akwakoduo na sɛ anko yi ama no a court no ankasa ne ɔman ne mu mmara no ma no ho kwan sɛ ɔfɛda kɔ n'anim kosi sɛ obenya ne justice a wɔpɛ ɛno ɛne baabi a maame no ogyina sisiɛ eti yɛsrɛ papa so pa ngoma so ɛnyɛ n'anum ode o ne mom yie ntia adeɛ bi wɔ hɔ no ma yɛsɛ yɛkekama funu ne yɛkekama dampan adeɛ bi wɔ hɔ a na yɛ sabɔne ne da hɔ yɛn kɔ benkum na benkum deɛ ka kɔ a bia na asomdua ba ɛnya atembuo yɛn ka kɔ nifa bia na hɔ ɛne yɛka kɔ asomdua ba ɛnya atembuo tembuo no ne baabi ɛda nti yɛsrɛ akyidifoɔ sɛ yɛ no korɛ sɛ maame Akosua Serwaa ɔne ne kunu dadelumba no ɔyɛ ne kunu no mfonsuo bi ɛma ɔne ne ntam gyae a ɛyɛ nature ɛwɔ hɔ nyame nkɔ n'anim saa mata so a sɛ deɛ nyinaa nim sɛ America abɔnten so wɔn a wɔte America abɔnten so nim sɛ wo ware ɛwɔ America abɔnten so a na sɛ yɛ ma marriage certificate a after say aware na gu na makwakoye divorce no ebu okra no na yere ne te na nkrata asenti so divorce de kofa ne nua ba ana ne office ye be ma original divorce certificate e wo ho am ye hunu say woni nkrata bi e da ban mu biom say onu oba bi won nkrata asenti so pese o ware foforo wotibi sa ware foforo em ye ma obo mu UK the same thing omo mo Holland the same thing Ghana ha saa na nkateɛ ɛnyɛ different from the word Germany enti aware di hɔ a na sɛ ordinance marriage ni hɔ a deɛ wɔ hɔ a ɛde replace ɛyɛ divorce certificate nti abusuafoɔ mo maame Akosua Serwaa mo nua Akosua Serwaa mo yɔnko modamfo mo bibia ɛko wo gina mu sesie na ɔko no ɔnko ma no ho
Esi se okoto se aboa bi esi unua so a. Ha kire ne se sorry free yeso na monko. Aka se sorry free ne so dia aboa ne free ne so na no de ba wo so. Asem ne da ho no monwohuran na eda o man mu na anyenwene ne se na maame yi di eti ho pentin kwa wo koba ne nyina no. Ayame ne umienu ntia. Wa wo TikTok a wotie me, ayame ne umienu. Wa wo Facebook a wotie, ayame ne umienu. YouTube me ne umienu. Because that be asem ye asiesi yanhwe na se be presidents eda ho no mo a. Omo ko ye ma wo mo mpo, akra ye bua ma wo mo mpo no kra. Omo asefo bi be sorry ama ye decide we ye bi adi wo mo ama omo akasa enye ne kwan no. Na nkampese wo ti abribia kwent na se ado kan se ni da so ho a lawyer for ye adwuma den omo ndakra ye wade bi ho no so hwe emebe ye nsen na ho de da ho no a e de musuo bre wo man no ade bi ho asem ye nhwe han ema ne da ho no a e de nome e de bre wo man no enti minim se de lawyer kusi Kolanti lawyers any lawyer for kunini anintini any friends say support both local and international advances ni ade nyina no yini so bo adwuma na eye wuntia odia ho beye ne se obenya abojo chere odia wo ofie no ene se obenya abojo chere bi se court asem no oka na we di foforo abebom ne ya address ne ya koyanim na foforo abebom ne ya address enti enye totin te se de ehu no se de nka wo wadwen ye wo no ti yemma ebre ayen from paibo entai abusua na chi na ebeko yie de me di wie eye immediate family no aside anapa koso hene ho abetwitwim first man bempon ho abetwitwim ene ne nkeka ho ni nyina ye eko a esi animu a ekoto na ibitime mama assurance say niema eko bia no eko ne kwan so se mpanifo bia hunu say bia de no eye de di kan no bia atwaye wan hwe na koje di mbone it would de ene se obeka akoma ato yem na ye move on mechia ko nyina mesi ha chia wo bia yankopon kam ho ye domo pa Kontonkyi abusua nyame ya komo a kwen ma me kwan bi mu a besa kasa na hemma me be menu nya oba bruni me be me nyansafo oba papa na nimdi na chi wo bia na hemma ho fe hey bese me be me kukrudru fo oh my goodness oye too much. Wow, abusa fonti e be ma na wate ne nka no be ma akasa ma wa hu se be ma akasa ai be ma nyansafo no nyansa ahye ne ma we adwuma na wo me ma enmunyamfo sa ta wo chi a na kire se da bia ho den na bia e koso abusa fo ma me nkamfo SG electrical senfa ema na ebra be kire wa dwene pa chaw Mr. Moa efa court no e de ne de esan se eda court ne nim nti no yentimi ni kan aha ati obi ode ne ho kwenti daada wo se miti ada e wo phone so hey love spell Akosua Serwaa say I just love his voice hey where my voice the nyasam kitwa kra aha nti ba cho ba kira wa adwene why 0554227712 0554 I don't know 227712 aha the here say one can go to back the any side for the akabia obetumi akan go afen na krata da court and nti court na and I beja mama take you this session nti eho eno no 0554227712 so atene ma nyina ase aha mo afe na me hu so obi aba afe
Now Obusam say you have spoken well, say God bless you. My friend Poma, Pachoda, say Papa, Mama Mary, no size. I say God bless you. Yeah, that was the me Pacho Obi Eba Enche, no Obusa say, I see who gave you the letter. Yeah, ready. Muhanika, who gave you the letter? I was going to be said, anybody when I was away. Nti menim letter korokoro nti mentwe se me onya nkyerɛ letter koro nti ana mama go just say wa de no ɛna wubusa de a bakyɛw ɛno de makyerem bebrebe nti wo nim nipa no busua no ɔmo wɔ mama Akosua bɛkasa busua no bɛkasa ɔmo krataa bi a wɔsɛ kɔ hu na lawyer fo ɔmo de kɔ court ɛfa baabi a no wɔn mo wɔ bi a ɛyɛ official a wɔn na de yɛ wɔde ɛba abɔntene anaasɛ ɔdi ho adwuma why nti ɔyɛ bɛrima panyin mu nyamfo nsɛntwerɛni kɛseɛ bɔ ne bra nti nya agorɔ na ɔmo di ɔmo ahyehyɛ ɔmo nneɛma nyinaa yie nti nyi sɛ obi te baabi twerɛ ne letters a ɔno nko me saa letter ni bi ntumi ma me hɔ sɛ kwe nkɔka obi na wohwɛ betumi asi saa nti bakyɛw ɛno ɛna Emma efiri ansa na yensa ka wiem po a mpo nipa na akora afrɛ no e de aman agi se saa ne di nkomo na ebisa ne ho nsɛm ne asa yɛ ekyire ne ehu sɛ ewom sɛ officially won na de nkrata abade na wei no nso ɔde aba wa busua ne di ma busua ne yawe na bibisa ne ehu reasons na ansa na kan why me dia ma twem no nti as to say obeti ase na wonyi de wa ho mitimi nya ho hwe bacho obi eba na fe eko yemi eti abusia force apepepe ne ti enti sesi e de bra ba mu se bra be kire wadwene nyame nhira mo ne pa ne se de nkofo ati afra ye nkofo ne akasa mpanimfo atiti ne nkofo frɛ busam Kontonkyi family mu ye too much mo se platform no etumi nyame adom na edi animdifo animonyamfo aboafo nipa omubu omo ho wakoma power do abeboa ya no saase enhia nyanwanwa sometimes so ya ade a wonipa no de wote no eno ho nkofo na nyame hwe ede eta wonhia wow nyame nhira mo pa mu mpanyimfo na ye te ha ne kasa na wo se munya adaje tie nyame nhira mo papa ya appreciate mo enchakra mo bre nya kwada wo de ntie de obi eka bre enya kwada wate eti bacho number na 0554227712 ebi se queen the national anthem national anthem fra na bra beto why national anthem fra bra beto na afi yenko yani o fra ba pere wa beto na me ko hello Queen. Yeah. Hey, papa. Queen, no size. Now, bear what to say. Me passion who ya pa na wa puni mini mankasa. Kanyansa sempa. Bear my nyamiache ni nyansa. See one kasa prefer my chair. Your friend Gladys make us free Jordan. Yo, ufra ya champa me kai Jordan. Ufra ya pa. Ufra ya che. Basa bibi abo pa no adwuma pa moye. Ye da wase. Amishram no momo. Ye da wase. My different mo fe benyi na mo hwe mo so. Ame de na dem pesa me to Afghanistan nyom ne ba ko. Yo, twa. Sele wai. Sela tupa patata to shemwe. Sele wai. Zambe akure. Sela tupa patata to shemwe. Sela tupa sheli. Sela tupa sheli. Yes, sele wai. Sela tupa patata to shemwe. Yaminka yenyina. Why? Ana nyungwano beto
Pata to show me ampa. Ah. Why are they say? Moncha mahadwene no. Enkofo afre sa chenchen Afghanistan yo na moto ese mu pushi akwa Afghanistan. Tina wahadwene kura o se yanko Afghanistan by force. Chere ho atopa nyina aba papa tere apu ni to ni pan sheli. Hey. Me ba cha o di so free. Chere to papa. Hello. Hello. Ciao. Me pa cha me je wo so na pa cha ho ti sei. Matela dia do na mo so. Me pa cha me smi ho ye pa na me dofo be ni e wo free na di sei. Na presa que se free. Yo, no kwasem. So beto sele hwan na pa akoso hene ba. Prince. David so na ha dia. Ya Wo si sele bi ai. Azu nyanya practice. O say, na practice. So na ha dia na practice. wo nyanya practice awon dia ho. Me ba jo me se so na ha dia ni ya ho practice. Sele hwan. Ara ni yangopo. O de to first line nko am ehwe. Na me hwe se betu ya convince me am ko have gone. Asamba ba ho. O de try ma me hwe. Sele hwan ma me try me. Dele hwan. De la topa papa la so Aya, baba me tumi de do. Aya mba yanko ya ni. Yanko aya de. Amen. Yo bia. Any day say me tie Ghana program but since I'm home no. Intie program bia da. Oh, nyame shira o. Intie program bia da. Kanya so my issue dey bebre. No me do what. We pray in Ukraine here we afi. Me me kai. Me hunu say. Ta send bi tom ko so pa. Chile. Bitimi ba project mi be share. Bitimi mpagya no. Bitimi ba broche. Net said no kan e bia baba adam. E bia ye donkey because of any poor be share no. One really fair. In the drum bam said, who is a new beard? Not as a chair. Then I go pong. Wow, I'm never just a well free. So I'm not putting some. Amen. I just money wants it. Amen. Because I can't send this. One tears as when I go party me kick up. But any penny now, boom, with the moment she. The reason and the money then. Ishram. The young person go funny video money and the other intimate. Yeah. The other baby house with me at the tea and the series. But in Shram. Amen. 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 Oh. Yeah, that was the prince. Nyame shira o papa. Ense that was pa. Enye ido. Pacho di turn out free. Hello. Yeah. Me pacha now swear. Yeah, nyame adumo na nyame be ma ne hoye. Ne ho ye pa. Wa wo be ma ho ye. Why? Ne ho ye. Eka. No no ayi. Aganika na se ti wan ti na obe ti ase. Se wan se wan se. Se wan se wan. Se wan se wan. Se wan se wan se wan. You want to wine, you want to wine, you want to watch it so sing. Get about to Akosua or the other two. That's it. Can you call a car almost in the city? Who wants to? I need to meet everyone. No, man. I went.
Ni kakra ne ntie wiye. Let's say. Mhm. You need to ask you. I don't know what to say. I don't what they you. I thought you told me now the whole idea to take it. But you just you talk to me just what I say. I don't wait. And you're waiting. And you're waiting. Now I don't want to be here. And that's all I used to say. What is this? Queen, you see what you have brought. There's a milk in some. Hey, they say Afghanistan. What did you know? What did you know? Pakistan. Anyone when you know, wow, Obama. Hello, but what did you say? Good evening. Good evening, madam. Me ba je fa Melinda. Aisha, so Queen, what do you so? Linda, number chalk as a free. Me kasa free Kumasi Afancho. Yo, Linda, and another be about to sell in why until to Afghanistan and some watch the wagon. Okay. Chelewa. Salatupa papatola sele. Chelewa. Salatupa papatola sele. Salatupa sele sele. Salatupa sele sele. Salatupa papatola sele. Yeah, that was the problem. To mama, they might. Yeah, Kuma, enter a yam for. Make Nyamisha, why dear, radio, be a crapono. Be a grand to say that. Ah, where do I dear? And young call for a ring, yes, and some come call for Caprabini baby free. Yes, and go for this is the real anthem. My idea, pa, Nyamisha Munina. My idea. What too money at the too much. My idea, pa. We don't bear my cry. I didn't some. Matun, nam bear my cry, your machine, pa. It's a busia for and one of my YouTube for them. What to say a busia for my idea, mammy, quite two idea. Masrea, ma Patricia. Marvin say 100% correct. Nana Serwaa. I say my boy, do my papa precious. Grace Calendar. Yeah, Auntie Grace, me tell Niacho. Grace Calendar. Me tell voice hatchet. Me who saw her. Nenso friend our friend. I mean shira pa. Gladys Boatin na. Flo G, Lady Flo. Munyina me chiam papa mam Lizzie. Edu obia Fosti Taylor. Cynthia Nuama, Precious, Mammy Quachua, dear fair. Oh, Yamishra Mopa, Double Sparkle, The Joy TV. Yea, Ophelia Pong, Mass Antoine, and Nasewa, Michiamunina, Mammy Akosua, Mama Doris, Yamishra Mopa, Nyansapo, Mama Kikagina, Dini does so yes, lights and reactions. Kwabna chamfuo, kwekwe chamfuo, kwabna from home. Hello. Hello, Queen, Papa, not James, Mishra. But all did say you made off pa, now free here.
Mpacho, my friend Joyce, my friend from UK. Ampa Joyce ampa Mami Joyce me pacho wadaroma yentie we na de obia de akọ Afghanistan o nti agi se o ma ehunu de ekọ Hey, Adam Meto no, who ye me fresh on the another facha memento. bele de you free so eni e bia kate yentimi nyu free so da there be eni on network na you free so na aka abeku ntokwa ye nye ni sada ye be there you free so I can back on to me so bad man ye me free so. Wo pe baby akọsha na amfa nti tuma enko ma me wadaru we de wanya baby anya There's almost. Maxi yanko ya ni. And I'm for the battle. Maxia. Media pain, Mechiamo pa, na Mishram, no Berman, Timunia, Mishram be brave. No Yamokesi. Amen. Beba so no more started at that. By obeying and some more time. And I'm gonna be cat home. Okay. Queen, easy, near Berman, a trodo. You're too quiet for friend. People, dear baby, or say, or best year. Ne ho fa ni yie ansa na otumi aso ansa na me ba beton na omo a me ba be hu om kaka sania no wo e mema mienu bia na menim wo omo mienu nyina anya se omo anko mani omo Ghana no omo ye professional education papa atese ba ko ni atu ba ko ye adwuma obunji kuna minim adwuma no we but no so ko school adu akiri afa kwen ubeje di se sa mema emienu nyina no emu no monsa ma ba ko de na ye ne teben nti minyam hia ne pe ne ma bisa ne ya ja etese wa se wa hwa ne ma ye ya ya papa nam de nam boy ya samu are hosem cha se wa ya basa wa no monsa why basa enti na ban na amani baby a o ye wo baby a ban bibi sa ho kire ne ade wo pa ban di man kofo motini enti na baby sa na me fan se council na di amani no oti enti ho na ko di minim so oti kon so san free ho ko baby fofora akoni na mu an okowuda baby Okwuda baby no ye hu obi hu na busuani bia omo twatwa to mu a mo hu na busuani bia nti aban no na sie na ne ame ne me kan so no so ya da ko da hospital ono so obi akwa wase madamfo abrochire so obi yare na ukọ hospital na wo kaso adamfo a obi hia family member and some treatment ya wasi ya di mani pani timi survival no ya manesa treatment na mane tumi survival but umanya family member bia obi akwa wasi madamfo and ne say nti because say nipa onye adwuma da abani nya ne ho mfa so oda enti se basa se ekabi ba machines ya yede asisi ne so ama na survival no se ekabi ba hwa because of se onye adwuma da no one is kabi ada hwa ye betumi de atua ne hospital base nti no anya de aban no obetumi aye se adwuma enti ohia family member ama se ye hwe na ne ho to na family member no tumi abetua sa aka but obi akwa enadamfo enti na wo se omo yi machines na esi ni so ni nyina free ni so no e de owu omo yi machines ni nyina free so mani wi enti sa se oya damfo enti no na wo se Ghana fo na ye wo ho ni nyina no ye kobua na me de government ni ye de esie papa no easy na ya rehosem enti sa kwanto we mu se wutu
Misa when your boaphobia, manans, or wasne. Now was when ya na ho, our brabonimoa, when a musa would yaku. Ebi more. Ebi munso amutumi kom anim so kra no yare ne ade obi mu awuwu ne ade intini obema ka ne de edamu trodo enye so easy intimi metima me akosa se wansam na me imagine ahyasie se oba oni bema na enkwala miensa me de bia me fra me ka sa asem oyi oba oni bema na enkwala miensa na watumi survival watumi ahwa ne ma ama ne matumi awie school abai ye obon benye dwuma ya mu oba be ye titufo ne a nti wasama amene de abaso body was ankasa it is a meti say obi ya maame na tese me huni amenka me huni amenye na ya se nipa ko no be me kwanka yo se me di bibi bo no krama ne efendi mo abotere because sitna na mo sitna ye jankasa mo sitna ye ya but adia de bia me kan se nyame ne ye boafo so wo de wo ho tu nyame so a ade nyina di boa wo ne wie yeah nansi ya na mi tie lady bi no ka daddy story ne mama Akosua story intimate din nam si mami o wa butre o komo mo ne nananti abosho ni bi mami o wa butre o wa kuma power butre e wo do e mani ku papa enkanya sa anka mi se nka mo ntam nka jadda mu pa ananye easy but wo se mami na kuma ane kitana na ya kuma papa utimi hu se ne so nipa de menya sure se bi wo ho menyini se mami ne so nipa bi wo ho sa kuma na wonya ya up to now enne nkofo timi didi na tam no da sipa menya sure se me ne wo sa kuma ni bi nti da bia masem ne se nyame nka no ho no nhyira no no mo no ban amen na nia oye bia no nyame emramu ne nkunimdie enya ne dia ye da wase me de mo besi ya nyame nhyira mo amen why ono bema nyame nhyira mo pa yo pacho ni say na free nti ye da wase pa mama ewo aja wonso de a ode abre yen nti nti bipa aka chiri adoso nti ye da wase pa pacho ni say o me do fupa na free yes yeah o ya buru chire ni pa yeah You any the idea no we ni one someone
Yo, yeah, that was it. Yeah. Yo. Yo. Exactly. My coach, Mamma, one has to be away. You think that process itself. Into no say court, it's not almost a moment, so my could be the BSC and thing. I can't come from my court. The old kind, Yakoya at the other. Into the sea, near the Oman, Nani, I added Yasha, so 10 yen to Bongo to indicate the amount. Yes. Yeah, that was it. Thank you. Hello. Hello. Yes, madam. But you didn't say enough for me. Me pass me who you pa and pass your swear. Yango kwa the ask no be. Na me yes me ba so fani tia. Yango kwa nya mo kesi no nhye mo den. Amen. No nhye mo ma. Amen. Na de ewia se ye nyina. Mama Esther nyame che ne bo ne nwumbe o se ni ewia se yi. Beye biara ewani je woye sumo. Minua ni ewia se yi. Beshishe ni mechi noa ewani je woye sumo. Ewani je osure ni je ya wuto. Osura wuto. Ni otamfo no. Obeshishe ni mechi noa ewani je woye sumo. Nisi ewani je osura ni je ya wuto. Osura wuto. Ni otamfo no beshishe ni mechi noa ewani je woye sumo. Enuti ni area si yasi beye bia ewani je woye sumo. Minua no mesi ni area si yasi beshishe ni mechi noa ewani je woye sumo. Mati obi boy mama Esther now say wa mama enwura yamana mo wa ma dia tiye na yamo wa ma ya soria yamo wa mo bi emo otungu nyankopo nisi wa ma enwura yamo wa mo wa ma dia tiye ni yamo wa mo na wa ma ya soria yamo wa mo bi emo otungu nyankopo. Ye mami Serwaa, ye na champu penny te mama. We dear won't solve be a mo, mami Serwaa, ye na o petty and instead. What the fool be power? Then soon young coupoa, the humobro, eti moda, eti. That's the mother ya what you moja, the more fools and the mami Serwaa. Ye not champu penny te mama. We dear won't solve be a mo, Missy Nana o petty and instead. What the fool power? Then soon young coupoa, the humobro, eti moda, mama. That's the mother what you moja, the more fools and the wow, my Yamawati, Ama Diachi, and the Yamawa Papa, Wamaya, sorry, Mamma Serwaa, Wama, Mobiemo, or 2 for Yanko Pong. Yeah, not a full time in Sessionima, Kontonkyi, Omobeja, Sabika, yeah, now more petty and said, Kontonkyi, Metchum, that's so Yanko Pong, Wahuma, Eti Wada. That's the mother for touching in the Bama. Oh, Daddy, you more free standing and see one more when Yamo, Papa, Mama, sorry.
Yemoamo, no Maya Terendenswa, Yemoamo, Utumfo, Yanko, man. Nyame omamu omomani mungwase nyame odimu be free adumu apa adumu that lumba na nile wato ne honwom dada o se eye ni ble wati ase de ekosu nyina eye ni ble waji amansan kuna boso ifie de onu numni ifie eye ni ble so wati ase mama se wa hu ani ble enti sa obi a wudi na chibia ohu ani ble na de ekosu bia ye wani die e wo Kristo mo emle plano Yebehim Yankunim, dear Franca, Yamisha, or never bear Magina, Yamisha, dear, when you had the dodo on shroud, so wow. Hello, hello, oh, Kafra, and go for Amin. Yes, Muban, my intention. If you saw her, there's a spirit enough fun. I was the second. Yay, but show me not for being you. Lady Flo. Yeah, now what is a lady? Yeah, that room, I am young Cassa. Yo, that was it. Yo, that never talk so at the every day. The program and your program is article. And the dear pie, tell me about I look at their body. Over 36 years, that we are penny. Wow. Let me say, my men also edge Bema etna honum, epijan and nim. Emma Bema and nim be yam. Ah, no ban for swap, Emma Ghana mine. I be any of my country munyan. Not my men or fast I jaw woman. Yelpan says and got that lumba. Or baby, I say, and I can wine ya or baby also. I'm up bright, and I'm a fan, well, yeah, Bema. Excuse me, or yet average person, and my bit was dignity, and I want to know what could have a brand, have a present, what I bear for Paniba. There be a secret and then a moon yampia or war, and I'm an abrasa. And see, young and I am found by 4 Cassia and time minute, if it's a mamma bread. And I couldn't play a better. We are done and in one hour done. That at the more as I was so many who here if we say a just to be Eddie at Tohonom,
my Yenia, your walk on Jumni and your walk down, your warrior. You just a bit at the Atohonum. Now, a Sunday channel, the Beko Benko, the Beko Nipa, Nina, Ebe affect the Yenia, yet mem, when I sit our many mono, any Yenia walk on you. And the moment as them when we are a Kontonkyi know the Kata. Omi and Yenian Sabi and Fimo, if more Passadia, Yeni Yabusia, Ebetna. Did you say, now, Obi, Bakuni Honoma, Bakun, letting me out to put the tea, Emma, Yo. Kontonkyi, Yadamasipa, Yo. Yo, Nyamishra pa, Lady Flo, wow. Munyam form penny for pa, and Yami, oh, way too much, Nyamishra. But what didn't sign up for free? Hello. Hello. Hello, me am back. Nyamishra mo. Onshra. Osro nyankopon won fresro no meshira woni obema. Amen. Na wo mamu station, mu TV station no anko nenim. Amen. Na masam kakra from charity make us free UK. Yo. Masam kakra make an sempeni for say dear wo apotoma na fie na nchiri se wodi boom. Exactly. Ya mami Akosua Serwaa woni ya bapada dilumba na shaase empenyimfo se konfuboni a watena yarefo mama konfupa abeto no yenyini mu we die onya konfuboni yeah, because abrochira kwentu edin Anna the lumba baye amanse nyina dia no ma ne ho ya konoma obaby pain bi no eye obaby a wode ne hyase no ye de ye enti dia me kan sa ma me deserve for ni justice enti Ghana mpanimfo ene court no ne appeal court to emfa ni justice mano Anna fensu ye papa da de lumba ya maame Akosua brempoma wonno ene nua baatai awo te papa ne be ebeda dia etasa ye no autopsy enti dia meka ne say Tupac ne nkrofo to sako omunko muni saa de no ntontwa na ye papa ni mpie ni enko ni just yenko ye no optos na papa no enya abakwasem papa na se intiri ma bibi be paye papa as kojofu su ho abakwasem a wo motumi ati ase ye na afei aye bambo kese ama ye mpanimfo ni ya nontofo a wo mu ewo oman Ghana se entumi mase wo bi be kukuru abaye obrempon na wo be wuo na yenim di kun enti pa ma daddy lumba ehia justice yemfa ma no na ne kra enkwada di na busua no so akoma ntone wo moyem na yawa ewo busua ni mu ni sikaya be busua ni mu no emfiri ho na fe di oto pasa ne ho san bia ne ho nsan enti the American say mama Akosua Serwaa ni victory no aben ne radia boy God of justice waka ne nkunyimdie ebeye ne dia na yensem na ho ma yemma ye wo wiase ni titi o manga ne mu na ya disua dia ma ye mebunu ne se uko hu bema ne se uko hia no na se wone ne ko wo ba ko na wo hu no se boye wo bi kuna tunhu firi ho empo ahyase no ko hu a tunhu firi ho na nyansam da ho na fensto Ghana awale na ewo ho mremu awale ni nimu na enye adekese bia esombo yo na enchirima
Omo walie no me do ma walie kwagina nyame anim ne court dem no wo mo nso ehunu ta ho won faso Yo. the American no me da mo Nyame shira. that one obema Yeah, that was Hey, Grace Calendar. Papa. Kontonkyi Papa. Any size cra, sizeless Kontonkyi. money size na mo to say Me patcho ye ho ye na so eh. what do me ho here so what's the one for me my sister who bo me din wo ho Feel sa. Ma feel ankasa. my sugar pop me ka utinyu no wasem no say won't all Me ho ato mi say ya me nya obi obetete me na ko yuti o na ko yuti o. My friends me be chia mo keke wate na mo gba adwuma mo nko so amo adwuma me dey say kra dey me nim say me dey me da ho bete me tie bibia me dream bibia ho bi mo say dey be ya final decision be ba na ma me ne benya ni victory na eno kwa na me dey me ti oboko a me twen enti mo nko so mo adwuma na mo educate amen wo mo amo nya nti ase no anyankopon fa ne nshira engu mo so de bia wo ne utim ni nyina ene wo listening nti e be sa ka se biom bye bye Mami Grace Calendar no one dey say na boy abaso me fama nso bia busiafo kwa chamfo be me last call ampacha mo amofre ni nyina munya afre why edamasipa ampacha odin dey say afre free kwa chamfo Kikin abodi ni ntino na mama Akosua na me pese me ka bibi echre no ma obre na wabno enye kwada amen Nyankopon also mu ura eja obo jan konketenkete egu wuso awam timiati tim na mande nkwa bem penim enye amen ise pen yenyine wa kwentu mi amiti mi ka sefra kwentu mu na asma meke obi o tia kwentu bia na owo nkwara no ebi obetimase enafo pesa o tia jumam ni afro so ba yare wo school uni choice so bokofa no yes o dine kwa kusifi o no waja no hwasa ba adwumamu no ma wuntimi nya akra a onye of age enkwa so wontene fie bebi erube kwa kugina no ompe se wuye mienu mpo ene da sei na ye baako timi buya na bibusa me ho se nti ebra na ye papa ja ma ho a ka woni nkura no kwan mama wa anyareda nkura ni bia anyareda aso oyareda mana no wodi nkura ni kugya wo muso onhwo mu ma no na se nkura ni bi nso yare ya na utimi kwa adwuma anase na wo yedin sebi se wo anyi na ya ensei ni din
Say yentimi anka bibia ankyere mama say waya ade say wetimi agina sa ade na. Mama ye muri di money na yini na tem. Kwantu mu nsem queen. Enye enafom. Me see mu ye mienu mpo no enafom na nipa ba ko pe. Mimi wo bi mi wo bi ntina meka saa no na ntina meka saa obi a wote akwantu mu bia na owo mma owo yiri wo kuro ha no na mu mienu mu nyina mu ye adwuma no ubeti de meka ya se atore bia nyese mo ho ato mu nenso no ese ba ku gyae adwuma tena fiehwe nkora no ntina mebusa mo se ba ku ni ho mama oye ni sen mami etimi agina ne naso aye sa no ma we nyina enye esi entwe na bo so ma semba ko pe eni se yehu onyankopon a odum obo tidom eso wu ma wo hwe emofra no ekura wura kwadwofu so gya ho kotena fie se okoye nenwum ho adwuma na ka wo nko a nyame na oso mu no se nyame kro na eni bi so mu Amen. ogre no Amen. enye kwada Amen. na mesre ye wa kwantu mu na enim se dia kwantu mu nsem sitie no se wo kasa tia mama Akosua se wa ya careful fi se wonim se die sitie mama asem no me wo bi tere bia na me hu de menye me ho fi se me kwa adwuma abofra ne yare o yire nso be kwa adwuma ti hwan na esan na hwan na etina fia hwe nkura no na se mu mienu na ese mo kwa hwan na mode nkura no e kwa kugya wo enti se Ghana ultimate gya oba kokrom na woni nam ha ugya oba wo fie na o neighbor cry free police say o se mine no e wo fie wa pani bia ni ho a wo na wo yes a wo fo no wo problem from akra titie enye easy queen abutren kra titie enafom ntia mebusa mo se mama oye lisen naka menya naka be man best on chime kwa wo fa so ye no na me fa so bibia ebeboa me se waya ade pa mama Akosua se waya ade no wo sese ye bona baso ni nja na temdidi no na nye nipa nyina ebitimi beto magu Ghana because of the making oni obi adu mu gya no wan kwa adwuma nso obeden wadidi to be jankra ni gu Ghana no no abetena ha si no obebo bra wanye saa o dariem awom ahwiem ni nyina mame agina ne naso atimi ahwem ko miensa ama ne omanyi adu baabia na ma no sapas body na osese yishira no danse yebe kansem ya akire no na mama me say o pre no nyame na oso wo mu ema utimi hwe mo fra no edi wo bedu baabi o maduri na enei nipa bi say omo ene aye ni yie no se Nyankopon no ono ene be ka wa se mama ono ene be di wa se mama ono ene wo no anyway ni so said the wodi wani atu no so no ma Akosua afo ni tu no so e Nyankopon oni nhamo da amen it manu bi say question for Nyankopon enhira papa owuraba o say mama has to do another book for taking care of kids abroad one more bre o say and rumba is one bre say what the fire na ya depa waje amen papa de amanhira o hira mama Akosua Serwaa ne mpa ya waba ama no nyame atie nyame betie ye Bible oh Jesus nidi adepa o say enye izo queen nidi mo floji yeah Floji be pom yo because me last call ani question for Floji I will say for Floji so of mami o sof mami ke se enti no bo hu pa ya mami Floji person me yes of mami te so no a enti mami se de si fi na kuma mu hu pa ya mami ne ho so fe yeah I see this is of panini pa ba ko ba no eyire no mama mi mu akwa aba
Yeah, but I'm so Yo, Minamisra. What we are called program about to yen? Why are dear? control your phone. Now, they're saying, many people know still. Amen. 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 Wow. Mm-hmm. Wow. Yes. Wow. So we are in the last year, you know, the bit to try to make us real. Second, Wow. It's true. okay, well, I mean, sure, that our parents are sick. So, what's it on me? Oh, you're so so, we are what it's on. So, see what we want. So, I have to look another baby. Well, it's but I will some. We are more so, Maria, it's saying, now, you know, you know, beautiful now said, and maybe say, and some of the and somebody again, and some cabbage again. Also, you didn't know voice. You know, God, need to think you be the guy can say in 2 heads, like the real. So many are not you. They said that would be feeling you put together. So now to come. Doing a yellow boy. Yeah. Yes. Such a some way. Now you're not sexy. Maybe I'm not oh, you proceeding. Injustice. Because I feel pretty. Make sure my own nonsense. Yeah. Amen. It's made. Amen. So Amen. So I was your hello, Ben. And didn't see a son. Amen. So that it's a boy, it's less in people to know, oh dear. Now, and show us. Amen. And we people here, and if someone else will take care of your it's for me. Now, and this is for people. Amen. And your comparison, you could be able to say,
kanya akonsia bijira Yesu Kristo moto chego bana kwa system bibi moja na Amen. Tafo enye sa wona ase Amen. Amen. yes Amen. Amen. it's not effort of the brain so no more me Amen. church ya what you first you say na okon the great young just time maybe I say you are the perfect. Wow. It's not a mistake in the media space at this point. Yeah. Yeah. At this moment, I mean, it's so quick. Amen. It's not like share yourself. And there is a negative something. You will know a positive. Yeah. If you maybe I'm a person of the same ya me on your question. Amen. So on your question. Amen. Why are you talking? On your question. Amen. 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 Miss me that say. Me that say. Yo. Amen. So mama ba ko pe. Loji ba cho yo. Abusuafo me da masem me mfansi why mfa chompiki obi ama me biem. Misremo a mofre ni nyina fa cha me wate. Bre na so apa ho kra. Ye da mu nyina sinyame nhira mo no nka mu nyina mo ho. Na wo mo ho ban no nya mu nyina adom me adoye. Na wo ma ne nimpa ene ne timu pomre mu ema yen. Ewo Yesu di mu nwumre mi de wo hye nyame nsa wate me de kra no sunsun no nipadua. E hye nyame nsa se nyame nya bambofo mfa mawo. Yade ne atete nkoda na bi eda wo so adwendwene bi eda wo so mpa ebo kokoa bi mu no esire nyame si wontie no onye nimguase ene ohaw ne amane ne adwendwene firi wo so na omaye ni adoye eni wachi YouTube, Facebook, TikTok me de mu hye nyame nsa wai nyame nka mu nyina mo homo mbakọ nyina nyame nya bambofo mfa mabusu nyina na de obeye bia enye yi wo onwene bone mu obi na se nipa pe ne ho asam dwene bone ma so opem so owuo mpetu ya de ohaw ne amane anim guase ban ma ne niema de abrewo a de nipa na susu ne nko mu ankasa so na wo de ye ni adoye asumdwe ne kese ye ne pomponye patente ne bambo ene bedi wachi kopem se twede amponyankopon tiri mu pa enti wode ba asase so no be ya wie na wono a betum sa afro bra wa ba abre wa ba akokra poso abusiafo nyame hwɛ so wate